Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Open. Gobi. Nimia. We nyane bone so. Pen for class e bone kra e yekuru. Minua yi aya de no anye ni onu no ho. Na wo se ni menene ba me be pa chew. Achew pe mu odin. Se na be ya obitime yi afiri mu. No afa ne se we yomba. Anu nti na yeti wanimu. Gobi. Sebe penese obibenya wa ifri ade na sebe mi anka sabe ba ma wo na o papa ni bon metawo na wo hweme amamewu amewira ho me kra ho pa o na sa na ye no enkuto insuato wasantine yure fi se wi abebo yo kodana ade papa yeah I'm sure to be before to be a powacho did you see an entry enkrabo ne nsem na ye mi na maanwina nko akiri mesro fache me na se penny bonesem Tamio, Sir Papa, Penny, so now, the Mijunsugu Nasua, Pipana, Bepa. We try to clean your man and come us. Gobi, sorry, why? Sorry, Bobby, so I watch him. Mean ye be soon see me. Hey, what's say? Oh, come here. Now, we have some pennies and some poems I could draw when you are. And I will see what no I see answer. Sorry. Gobi. Open. Yeah. If you say, yes, I need you. Your simple say, a jabby wedge, I say, you can't quite that every year. Utu sunaku mwasa hashim oneme nkwane tifie mu na meda o kamechi ama mewu na ane hwan na be adwuna bom kaze pachumi apa onu no ho pa pensi bi paucho fu akum na fachemi wai misro aka mate wai na nanu dinda wasi bani sa de wai ra onu ani nim de ote to de waka mate Apana mpebi mauni. Oh yeah. Wona me de mani ato. Eja bibi amanaka. Atwa potensi. Na de de dokuno bi. Why? Awo ya. Awo. Ede base. Ede na ewia mada dwudwum ho de wo. Awo ya menye ode. Ede base. Awo nyambo tremenia. Wunua nemme. Wo da on. Wunua nemme. Obi a yeti fia ha yeti ado ahoma so de ede na mbeye wunua.
Mame. Aha. Aha. Any kind me come mame me so so me nkasa wo ya me nye me di nye me sraw. Me pa wa chaw. Awo. Ka me no ba bedin komo. Eh manu. Jabra na wa na yie. Enkomo ben na wo me no mie no ntam. Se wo gina ho enkomo papa ben. Ana manu betime ne madi. Maka cho se jame. Na me nwene me ho. Awo. Sanka wonya abotre tie me a. Ebi ankomo a me no bedi no ebeboa wo. Beboa me. Tika wonya abotre ma me a. Awo. Manu di asam. Kasa. Abuna fiwa ya wo fa ni ko sia. Mami na me ko ham so henva. O ba e o du anya be se ne josa. Wa se bu afu. Aso. Hweye men kan kira o. Aso o ba kokwaye. Me nkokwaye mbia. Aso. Sa woni mi sa won kokwaye mo dia. Hweye wa koda anu. Hweye wa abuna fi won. Woni mi sa wa ya sa ma wa se kura. Ne bu afu. Aga padia ni kenyi. Una me pama o. Unti na me. Ha? Na shoni mi sa wo ba yi ya sa. Wo ba ma me bada e kwa. Ha? Aso. Aso. Johnny na di time. Ama dia mi ye aya kwa. Aso. Johnny. Aso di time ya. Me di ba kumni ni kwa ba nyo nga. Me ya ba da me ka ti. Aso la di time ma yo nga. Me kill my me. Aso. Anya jeme. Kuni mi ya wa da. Dia mi ti mi ya. Na what is saying? Oui. Na me pacho o fi kroma. Pacho me nti ade. So me besra me wofa. Wofa. Wofa fi kroma. Me pacho han. Wofa ne han. Anhwe. Pacho anka bibia. Ah. Wofa anhwere. Pacho. Papa ti ate ano. Pacho han. Ni wofa ase no. Pacho. Na ungo ana onam. Pacho han. Tell me bisa anka bibia. Oh, enya ne bone so kra. Me so me fi krom ha. Me ade se kunkun wo krom ha. Na me de dapa. Na mpacho also the same. Pacho me de cheddar. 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 Ni din so de. Cheddar. Yo, cheddar. Na we de ye betumi aye yonko, ana ye betumi afa yonko. Oh, I quite down we betumi afa yonko. Sa? Pacho. Ene we de unhu mi krom ha ba bia obetumi afre me. Obetumi afre me, ofre me da pa mejiso. Wati. Na mesre se krom ha so de hwe ho so yie pa. Krom ha nam se me kasa out ase. Hwe ho so yie. Uhu chapa to say o show ho so yi tino uhu cha tino de say me kan no uhu mi afre me why obo mi din da pa mejeso pa da pa mati dem pacho me se kwan kaka me ya de me ko ya de ntin me se kwan kaka sa pacho yo mati and nana no kan ho why yes oba kama say ukrum ha chireda
Chireda. Papa. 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 Now do that. Nana no matter. Hey. Oh, no, Danny. Aye. Ah. Enyambe. Oh, yo. Na, I was over. Nana, why? Nana wada. Na, kusino mamwe. Papa, ubi akwa abonti aka papa nkwa wada. Za. Batman. Ja abonti momla. Bye. Papa, ni mami enye na mento papa pono na yeko. Oh, yeah. Papa is here. Yeah. Shabi ho. Bye. Ah, you Papa is here. Ah, ja omi anko, Papa is here. Why? Aha. You Papa is here, yenche. Papa, see yenche. Yenche. Abebere sa ya wotane. Awoya se enye o. Ta wotane ni wotan agede. Awoya wusuba no sesa no. Wa sesa na daachi we no. Na wo ye ni nyina so na wo kire akoso. Di o ma mi be ye bia na adi nachi. Wo gu ababone. Enti ababone no susu. Ubetwa yemewu ono so obekọ na wona wuti so aba o ma me ya mfie no awo ya tete obi bayi na wo de so ayi me dwene ho a menti ase awo ya ntokwa na wo kono sa ena na ho atọwana o kon ntokwa no ani age de bia ye di na we ya awoya ni wati mi wa betete wontema tisa subai na mwa na asujai ye woye wati eni wa mi achi nsama wo kanyina no me nsam nko ha dua bo nsam nko ha na mame tufu awoya ka chemi tufu o ya de na nya ameka o Yesu ameka awaya wonye mama awari ameba ye wo mpemasam bibia o kama nim sa benye bibia mana ya ofo mama ede na me ya awaya wonye so wo awaya wonye ne jasu Jamaya. Bye. Na unyansa kakete tuzokruwa obezoro ano ne dewo eso ne batrem yoni baye ono ara ya obe ni baye no ni baye na kusi na udem pa potentina o pese me usementetem papa ma o papa mo emreni afa wo de pese ni yenko yikoduru wade wumbia no behu pese ma ho se de majiwedi sawo ye no kwarefo o kwan bezo minua medical paucho ebra bebrese be afia na bebrese wone no na masori agina na migina kwala na chi awo wodi bim ho mame ma wodi bim de kan wo be gie de se abebrese wonya kwala papa ade wa ye bibia tia me sonda ye huna bebrese na bebresa danu onini be ne me o si manu me ka kire wo me hunu me kan yo awo abebrese no na ne nioma bi nya me yie me kan ma muwa me na maso kotodwemu mama wodi bem hwe me de me nyo awo
Wonu opie wo dai ma. Ono onim se menye enya de bam dai mu da. Me de mahu no. Ka kwan ka me de ne befa so no. Enti sese wonim. Me no de yetamo bebo ano. Na abofra no. Efia ha. Ye yine firifia ha. Efese akwala ne kwan ya wo fa so wo. Chesi sunsun mu no me ka kire wa wo. Hu bedwu do hu no me de mahu no. Me no na wo ka sei. Me na me ka sei. Awo. Mre dani. Mre dani ampa. Eti no sese no me de eja obi anim se wo awe ya de. Me so de boko. Me na maji me de. Eti ne sese no me de bibia hyew. Na me so madane sum na soja. Na ase no fon. Na wo ka wo ho a na me so mabrade na sete senia. Sa wote ase. De me kan se wate mase. Menu. Woni made a me a wo ya metimi aye. Menim. Ma hyasie mpo dada. Abebrese. No don ben wo ye. Ekwan ya me de abebrese be fa so no. Mejiwudi. Obi nka nchense wo mfirifia ha. Mejiwudi. Sisi, bra mi brenya, woni me se me de ye free menya bi anwo bawo. Bra mi brenya na wona wo mai. Iti sisi no, me no mi enu nya baako na ye wura. Ye nka nhwe na bofre wo mfirifia ha. Woni me se abrewe de enya de obepene sakole mfirifia. Enu de ompene. Na ne ba ne beka bi udi na chi. Sa. Me no mi enu so aware ye na ye mpanimfo. Iti yan kaya tamoma no. Awo. Humati abebrese so no. Se abebrese mfirifia ha. Obese mi radwen ama japade no ko wunya baako e ma homa no. Na me ka kire wo. Iti fa una isi for me nua. Eni ma ye keka ba no. Eni enyan. Akwala na nye. Menu. Enne ne da wakanya sasam. Ena sa wadwene mu da ho sa. Madwene mu da ho. Ena ahyase no wo ye ho wona sa. Ye minim se woni minyansa sa. Abebrese. Kwanyam dia klan me fa so no. Me mo me pese wo free fi ha dada na so wa bom chidom. Emere kura. Na mo menu. Se megie de paasa akoma kan na de kasa. Eje wa sori a wa twentoma bre wa twa bre. Se mentoma nyina na ani anwan no. Yeso membi. Mema obi. Awo mema obi dodo. Mema obi. Adan. Se de menua ne wo prekope o. Wiye menua. Nya me kura. Mami, we ade na yimi ensa mami. Ai wo de sori a meyi bia ma. Entoma ne ba. Boy. Yeah. Because why? Me do soba. Why? Me go baby. Abebrese nanumu asem ene ni ye bi a wo ye ofia no mira mesrew ma bebrese mfifia ha efiti sa bebrese ba afia ha efia ha sunsun ofia ha asempa na me ka kire wo no bebrese ba afia sunsun ofia Ibrahim a chekura eniema ekoso ofia wo sunsun no mira se wu hu a ka wankasa ka wo ma menkasa ti mesrew abebrese de mani fifia wo hu ya yemwa wereboa ona tewi mu boa nante eye dai ana hu se honhom abafia ha wo ye dai hu ye mira wo ware me ba fia eye ne maka bibi se ya kire wo da
efiti sakwala yi ba afia ha na me mahu say eniema ekoso fie ayeduru me ba ware ase dada fie anya sa na ate anya sa na fie ate efiti sakwala nba na sa na ma na ekoso mahu enti na me ka kire wo Papa. Me ko baby. And then me ka just me just me buy that or that. Me mo mo me coffee one. What? Emo so. Ni ko. Baba na ya ku ba da. Menu. Enti say na wote. My friends su. Asem oya wo kamera, mentie. Etie na mpama bebre sem frifia. Abebre se wonya hwe. Ayewa. Ede we nya wasem. Na e hwan asem? Enya wasem. Me ni mira na e kasem. Me ma wo ho. Mira, me sia bebre se, me ni fifia, me wie. Menu sa wonya wo. Wonya kra. Abebre se won fifia ne, won fifia ha kina. Bani ba no de ye wo. Mira so so wahuna mane o. Ena we sisei, kina we sisei. Abebre se wonya boni bia mira, won fifia ha ne, enfifia ha kina. Etie de menu ka no. Asema wo kan asema wo no ankasa na abɔ ne srem no wo ka. Yete ha nye du, de yete ha na tie. Se o pama bebre se na efanyi kosi ana de Mira, entie. Mesre wadaroma. Abebre se na nanom ne de na bedom hu. Wo hwe ne yi a. O ye nhira. Wate? Ene de manu wo tumi ka se ye pam obi mfirifia. Mama me ho adwiri mi papa wo. Sa wo nyenyenyenyenyenyenye. Bye man. It's your It's my turn then. Oh, it's not. Your brother. Me the phobia. Phobia. When you try to cook, if we see him porn, I see an umbrella. Papa phobia. Me patron. Papa no. Open you be did. Hey. She be did. A friend coffee. And he said, you better down and how. Hey, when you go. I'm running now, and a betcher. Unquan will call me on the uncle Betna. We may train a man for her. We see us, and yet it is when you can't meet my Betnas in your bongo. And I know Mira. Menene ko kai se o ma bebe se mfifia. O ti ase. On ti ase kro beti ase. E di enti na on ti ase. Na o hwe. Mi gusu America saa mi hweya. Aje we firi hia. O ba be ka bi. Ena me ka che na sanya na ho na mba mi ni mi wura na edi nkomo. Ene o ya de. Ma sha me di ase. Enti se wu na me hwe wo. Menu. Ma sha wo bo se meme afade. Enya asem. Ekwayam dia kran be fa so ofia ha no me hwe ma na nya bibi kwara onye bone kwara na me ya dia sama chichere no kon bibi enu be ofia me be mefe eje wa be afia so no asoso no so wonu wasoso no so me na nya ntaban be me sori a o se abese nko wo kwa foma di na chi abese nko wo kwa mo ayiko menu Bebrebe nyina say wait here. On se mani majimiji. Menu. Ene dia wo yankɔ ne awe ya. Ma fele papa. Ye almost shrek. Wo na wo jare wo menu. Me kitu ani so.
Where? So what's the kind of time? How are ya? What dear? Oh, I say, it's the woman we are young one. Mammy, you are. The man in young woman. And check. No, that's any. I just say. And check. Any father saying, I just say. I'm pat. Odasanii yet. I feel Matsu was a miasse. Now, what? I was afraid to go. And you're shy. My fellow papa. Mimia, Matia. I inform you. Now, we'll be out crying, and you may one cross a woman. Where Tina said, won't put me round sooner, and never bless science and never bless science. Sour yan as I want me. Now, the woman soon make us a woman. What do I was a summer way away? We'll be on in the bush of when you are up to the berry. What do you want, Odasanii, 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 I didn't I one thing. Yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't Jawas as you that. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want a son. Yeah, but see, I come yo. Near Jim Japan, I say me.